Nkuranhyɛ de ma nnipa sɛnea wotie biara no, ɛsɛ sɛ ohu sɛ Onyankopɔn na abɔ wɔn. Ɛno nti no, sɛ woyɛ biribi a, nnwen sɛ bi a biribi foforɔ bi ba abɛto wo, sɛ bi a wobɛnya amanneɛ bi ne adeade. You move forward na fa adwene papa nso to ho. Onyankopɔn nso so no, ɔbɛhyira wo. Maame, yɛda ase Yoo, paa. ɔbaa Yɛawerɛ wo nyinaa. My lady, ɛnɛ nso wode awom paa, nyɛ agorɔ. Ɛneɛ party ahodoɔ deɛ sesei deɛ yɛ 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 ti bi. Ebinom bɛgye dwom koro nyina. Na deɛ ɛma ni kan sɛ ɔn sɛ sɛ wonam comment section a wobɛhu sɛ obi Ae, ɛno yɛayɛ deɛ yɛayɛ ei sticker. ɛne sɛ menkasa koraa ne ɛde abrɛ me ne nyinaa ka ho bi na agorɔ no ayɛ dɛ. Awurade nhyira wo paa. Na afei yɛn nua baa Sister Afia nso Ao, na ne ɛdɛ dodo. ɔnsusu nyɛ sɛ yɛnhu no hwɛ. Nyame ahu no. Ei yɛ kyɛ Osiesie sɛ no paa. paa. Because ɔn sɛ ɛyɛ a na ɛyɛ sɛ ɔhwɛ ne nnwom akwadaa no voice kura no no. Da no na mehwɛ saa interview no ya, I was so emotional na. Nokwasɛm. Menim sɛ mmerɛ pa mu no Nyame bɛyi paa. Aye. Ɔhu sɛ ɛyɛ a ɔdi yaw sɛ investment a ɔreyɛ. Sister Afia nka n'akoma nto ne yam na sɛnea esi dɔ no no, ɛnwom ne nwom yɛde bi abu dambaale sɛnea wɛda no ayɛ ne nyinaa ne nyinaa yɛhu yɛate ne nyinaa yɛhu na Nyame na de no asie sɛ bɛyɛ obɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a ɔbɛgye boom, the whole world obiara bɛte ne nka. Adwuma a ɔyɛ no ɛyɛ adwuma a ɛɛden, ɛdi sika, ɛgye brɛ ɛnom ne adeɛ. Na afei ɔmo nso ɔmo nnua ngu n'asom adeɛ wei wɔ si Sister Afia si mu. Ɛnyɛ ne my lady, ɛnyɛ afei na wobɛtie the bad comment. Obi yɛ dɛn woyɛ ɔbɛ mua wo ho ɔfɛ wo nnwom nso deɛ Sister Afia ɛka aba nso so wɔ mu. Wosi yɛn nyere yɛn ho, yɛn ha sɛ yɛnyɛ adwumaden na yɛn nso so yɛ sika no yɛyi a yɛhunu sɛ efiri yɛn ankasa yɛ bɔtɔ mu. My lady, yɛ maame Angelique Kidjo nso, ɔno nso over the years ɔno nso so ɔde Ghana ato map so paa ma especially Africa ɛnwom a sɛ aborɔfo kɔ na aborɔfo bɔ ne instruments a wotumi hu sɛ ɔda mu fua. Na deɛ ɛmɛ dɛ wɔ maame yi ho sɛ wɔpagya nnwom a ɛyɛ a na ehu power na kyɛ sɛ Ɔte sɛ Ghana ni aba Wiyaala. Wiyaala, Wiyaala, my lady, me da ase. Te sɛ Wiyaala nti ɔmo nyinaa no ɔmo ka ho bi nɛnɛ ɛmaa nso adi mu. Nti no sɛ na ɔmo asi represent mmaa nyinaa no, yɛn nso yɛ ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔ so a na ɔmo nkɔ so ɔbɔ adeɛ nka wɔn, ɔmo awɔ ɔmo na baabi a ɔmo pɛ sɛ ɔmo duru no ɔmo ntumi nnuru. Na my lady, baabi a wo start firi yɛ yi, awerɛkyekyerɛ no deɛ ɔhu sɛ ne na emu ɔden a bɛduru kyina na ayɛ den adwo. Nti obi nam difficult time bi mu sese ɛma ne nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛfa mu akɔwuo ade kye a nsesa yɛbɛfiri baabi aba. My lady, Nyame nhyira wo paa. Adwuma a wɔyɛ no, wo nso so wɔrebɔ adwuma. Nyame nhyira wo, yɛda ase. Afia deɛ ne ho ɔfɛ o, African beauty queen. Yɛ kama. Ɛna ne voice ne deɛ, rare vocalist kyɛ sɛ ei. Ɔto gospel so deɛ agyae. Gyae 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 no na nka mesrɛ sɛ dako oh. Women of faith. Ɔmo gyina mu ma yɛ. Nokwasɛm. Ah, yɛbɛ fie. Na Abrampa. My lady, bɛda ase pii. Nyame nhyira wo papaapa. Awura yi ne ho ɔfɛ, ne nnwom so ɔdɛ. Papa bi. Na my lady, sɛdeɛ nnɛ yi wosi daadaa nnwom na wokyerɛ ase yi, kakra bɛto nnwom koro nyinaa o. Ah, eh. Nnwom koro sɛ sɛdeɛ amɔkɔ atwewa mu nyina nti ɔhye hia nie. Ama mu Mose. Nana wurube nana Kwasi agyimɛyɛ na wobɛyɛ ama mu Mose baako bi deɛ mɛsua ɛɛ bi wuwɔ mu. Eti my lady, Nyame nhyira wo papaapa. Na awura yi ne nnwom a ɔreto yi ɛyɛ nnwom a wonya abotrɛ na wotie a, my lady, ɔka nsɛm pii na ne nyinaa yɛ wo na wobɛkyerɛkyerɛ mu. Mema asɛm a meka nyinaa so, ɔmoto nnwom no, ɔmoto no ɔmo se ano nti yɛ nkɔkorafoɔ yɛyɛ nte deɛ ɔmo kyerɛ bi a ɛnɛ nkɔmmɔ a wodi fa nnwom yi mu kyerɛ yɛ yi ɛkyɛ sɛ akwaraa no kyɛ sɛ ɔbɔ nnwom a sɛbe ɛmu da hɔ. Na my lady, n'asɛm a ɛno a woka ne nɛ so waka Nyankopɔn de no akɔsie. Ah, osiesie. Ɛyɛ den a wɔbɛyi Wɔbɛyi no no apue apue. ɛfiri sɛ ɛnwom baako pɛ bi tumi bɛbom ɛba bɛhwim sɛ kim a, my lady, ɛhɔ na ɛbɛyi wo apue ama obiara hunu sɛ wo sɛ wo nsɛe anaasɛ wo nnwom so ɛdɛ. Nti yɛbɛsrɛ no sɛ ɔmmɔ mpaeɛ na ɔnyere ne ho nyɛ adwuma. My lady, deɛ nti a ɔkasa pii no so yɛ sika na yɛde yɛ nnwom no. Nti wobɛyɛ nnwom na nkurɔfoɔ ɔtwe bɔ wo nya hwimfirim na afei yɛnyi wo so mpie ma nnipa hunu sɛ wo nnwom ni na yɛnyi wo ama no deɛ a ne mu ɔya yɛ a ne mu ɔya. Nti yaw a wɔdi no, mehunu sɛ saa na ɛte na ɔnka n'akoma nto ne yam. Ɛnnɛ yi a ɔde ne nnwom abɛto so, my lady, ɔpɛ a ɔntwerɛtwerɛ krataa nkɔ baabi a woayi no apue. Woayi no apue. My lady, nokorɛ ɛwɔ mu no no, ɛfiri sɛ nkurɔfoɔ bɛtie na wɔahunu sɛ akora yi nnwom seesei na na ɛteɛ. Na afei nkyerɛmu no, wɔate aseɛ. Na Ghanafoɔ yi nya beat nko a ɛde sa. Nnwom wei asɛm a na ɔka nsɛ emu odu. Emu odu paa. Ɔse Where we come from, woammrɛ a wonni. Baabi a yɛfire no deɛ, sɛ woammrɛ a wonni. Ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi adi. So wahu? Nti sɛ obi reka woammrɛ a wonni a. Bia we dey hustle, but hustle no nso ɛnte wo ti. Ɛmma wonwu. Yɛnni da amadeɛ nanso da biara ɛyɛ kama. Yɛbɛsiesie yɛn ho. My lady, Yɛn Nyame ara bɛhyira wo. sika na yɛdie nti yɛnkyɛke obiara. Na my lady, wo a wo sika hwɛ obotu a, hwan na akɔhwɛ n'anim? Nti awura. Eti na mo kan asɛm a Steve Wonder. Na sisi akata yɛn ani. Yɛn hu. Yɛn hu mu. Yɛ deɛ yɛn mpɛ prosi. Na wɔn abɛka sɛ meyɛ nsa so. Yɛyɛ yɛ adwuma yie nti yɛn mpɛ worɔ nto. Yɛn nfa biribi angu yɛn nsa. We keep it clean. Ɛno nti yɛda a na yɛada. We make our own money. Yɛdi na sa na sa. Sister Fia, woyɛ G. My lady nti nyame nhyira wo paa. Nyame nhyira wo paa sɛ ɛnne wama yɛhunu nnwom no sɛdeɛ ɔpɛ so ɔka. Nyame nhyira wo yie papaapa. Yɛntoa so. Yee me mma yi medical ɔno nso ate atu mekado saa adeɛ no bɔ me din ma me ee bra obi a wode wo case ba abɛm video Papa, deɛ ɔde baeɛ no no, mepaakyɛw, sɛ ɔhwɛ na sɛ wonni views a, nyɛ me na wode me kɔpɛ views, mepaakyɛw, wode wo case aba a, nyɛ me na abɛyɛ me video, ate asɛ na meka kyerɛ wo no. A watwe camera, wode asɛm kyerɛ da soɔ. Mepaakyɛw Kel fa me nua no to so ma me. Ɛna ano mayɛ video kamakama de ama Frimpong a moantwa. Na Frimpong Akorankye nie, MFK for short. Abena Mɔda, saa na yɛfrɛ no. Me ne no firi Techiman baa Kumasi a yɛbɛdi yɛ paa. Na Mɔda deɛ ɔhwɛ a na ɔno na watena Kumasi koraa da. Ɛna me deɛ na me ba kɔ na me ba kɔ nti odii kan baa ɔyere pa ɛna awurade apagya no de no kɔ lɔse lɔse afisɛm host ɛna ano fɔklɛs abasobɔdeɛ wanya abasobɔdeɛ asante mantam mu nti ɛbɔ naba so bɔ naba so paa sɛ awurade nkɔ so ara nyɛ no kɛseɛ nyini mfiri adom nkɔ adom mu ɔma no ahoɔden bebree na adwuma a wɔyɛ no wɔde boa nipa Enti yɛ a na ɛnyɛ bɛtɛɛ, ɛho akodie ne nsɛm bebree, nanso Awurade ne ne boafoɔ, ɔne n'apamfoɔ nyinaa. Yɛse Onyame ɔnhyira no na ɔnyini mfiri adom mu nkɔ adom mu. MFK for short. Aane, nna ɛnɛ nso y'adeɛ nyinaa. Odifoɔ ɛneɛ afuro deɛ ebi wɔ mu paa odifoɔ pɛɛ nie ae odifoɔ paa na wasum n'ani fidi ɛsɛ ɛna odifoɔ paa birthday Gabriel odifoɔ Gabriel Anthony ɛne odifoɔ paa Gabriel Amankwaa Gabriel Ɛnnɛ wɔdi n'awoda, na menim sɛ nea nnuane bɛsa nkran. Mea me nua bɛrima nnuane bɛsa nkran nti no mepa kyɛw sɛ ɛyɛ me ya sɛ paa nia kan nea nka n'aduane mɛhwɛ ne tire mu na mede akɔ n'aduane deɛ Ɔmfa nni agorɔ. A adwuma a wɔyɛ no so. Nti wɔtra ase so wɔdidi a wɔdidi ma ne ho tɔ no. Ma ne ho tɔ no. Nti ɛna a wɔdi no awoda yi, ɛbɔ mpaeɛ papa nyinaa de hira no sɛ Awurade mmoa no nyini mfiri adom kwa. Na afe sɛ sɛ ɛbɛduro deɛ mm. na waware. Ɛhia me paa. Afe saa bere bɛba paa wobɛdi w'awoda biom no na waware o. Ɛnyɛ saa yɛnte aseɛ ma wo saa. Sogya no mu ɔdene. Nti Onyame nhyira paa nso na baabi a ɔwɔ biara nso Onyame nka ne ho. Ae asa asa anaa Kevin asa aha wei yɛ yɛ maame ɛyɛ Anansewa Twere Nyame Hagan Abena Nana Abena Anansewa Twere Nyame Hagan ɔwɔ London na September 22 Ɛna ɛrese ne nua baa yi happy happy birthday ɔse ɔdɔ no papaapa ɛnɛ a ɔredi n'awoda yi Onyame nyini mfiri adom nkɔ adom Nana Abran Nansewa ɛkyerɛ Nyame Hagan ɛnɛ ɛyɛ wo birthday Onyame nhyira wo ɛm sɛ 36 birthday I think Onyame nyini mfiri adom mu nkɔ adom mu na wo nua bɛɛma September tutu. Ɔse ɔdɔ wo, ɔdɔ wo paa. Nti ɛnnɛ, enjoy your day to the max. Aane, na ɛno nso ɛho asɛm ɛno no. Yɛkɔ asɛm no so. Case number one, Daniel Mensah, complainant, Kronom, Botantia ɛna ɔfiri baeɛ. Hwan na wabɔ ne konaduru? Abena Boatema Ntɔnso Court. Order in court. Aha. Paapa, Maame. wada ama. Wo bi yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kuro a bibifo kosua kasa prɛko kyena bodua ne cross. Wopɛ deɛ? Mepɛ bodua no. Ayo, na abra mpa yi ma nɛ. Wo brɛ abɛ aba fie. Pagya kɔ soro. Na bɔ odin. Yɛfrɛ me Kudwo. Wo din a wode bae nyɛ Kudwo. Wose Daniel Yɛfrɛ me Mensah. Daniel Mensah. Mekura bodua. Na mekura bodua. Sɛ asɛm a woka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Wonni torɔ. Menni atorɔ. Yɛda ase. Order. Bra Kudwo, asɛm bɛn na aba? Ei, asɛm yi, ɛnɛ deɛ phone asɛm asɛm. Ana menya first time. Yɛntie o paapa. Eh, asɛm a ɛwɔ hɔ me ne me maame ntam asɛm. Na Maame ayɛ dɛn? Eh, mfie bɛɛ fa sɛ 2001 ɛna ɛkɔɔ ayie wɔ Ntɔnso, me ne me maame yɛkɔɔ ayie wɔ Ntɔnso. Yɛkɔɔ ayie na me maame nua panin ne ba ne me maame no yɛ pɛ. Nti na ɔno no asi fie a efunu no a yɛkɔ no, ɛtwa sɛ panin no fie na ɛkɔdeda a efunu no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Na Kwaku Mɛ, eh, Kwaku Mensah nso so, me maame na ɛyɛ dɛn ɛtetee no. Kwaku Mensah no yɛ hwan? Ɔno yɛ maame nua ba. Ɔno deɛ no wawu. Aha, nti ɔno na na yie na na mo kɔ. Na yie na ne yɛ kɔ. Okay. Na yɛ kɔ yi yɛ yɛ. Na yɛ sɛ mo ntɔnsoɔ na mo firi. Ntɔnsoɔ na yɛ firi. Okay. Na yɛ deda no. Ntɔnsoɔ aboa so. Ntɔnsoɔ aboa so. Yɛ deda no wɔ Kwame Duro efie. Kwame Duro no yɛ me maame nua no ba, ne panin no. Nti yɛ kɔ yɛ na Kwame Duro sɛ ɔne maame yɛ aka, nti ɔma maame mma ayie no ase. Ei. Ɛna ɔpam no firii hɔ wakekeeping no ase sɛ ɔma ne mma hɔ no, ɛduru ayi time no yɛbɛkɔ abɔntene deɛ, ɔwɔ ho kwan sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔba bie. Wakekeeping deɛ wasisi. Wasisi na ɔma ne mma. Ah, yo. Ae. Nti ɛbaa saa no, me maame no kɔɔ fie, ɛna me nso so medi n'akyi kɔɔ fie. Nti mekɔduu fie no na sɛ me maame yɛ dɛn? Ɛresu. Ɛna mese, Abena, fa w'akoma to yɛn pɛ asase ma mentɔ na mensi fie ma anyɛ dɛn? Ɛntene mu bi. Ampa, me maame no, mebɔɔ no amanneɛ, ɔnnye nnim sɛ mɛtumi ayɛ saa adeɛ no koraa a mekɛɛ. Na adɛn, woyɛ kɔmfoɔ? 50-50. 50-50 na ɛne sɛ. Mesom. Wosom deɛ yi. Mesom. Ɛɛ woyɛ kɔnfoɔ a bi a meyɛ kɔnfoɔ na 50-50 na ɛne deɛ yi. 50-50 no nti meka saa ne sɛ yɛka sɛ kɔnfoɔ asate sɛ megyina badwam yɛ dɛ ɛkɔm. Na wo deɛ no yɛ deɛ. Mesom. Wɔn sɛ yɛwɔ som yɛwɔ. Akɔnfoɔ deɛ wɔn a wɔn som. Mekɔsom. Aha okay. A wowɔ waso yɛn so. Ɛnyɛ me masoɛeɛ so, mekɔsom wɔ ɔkɔmfoɔ bi hɔ. Ahaa yo yo mate ase. Mesom no no. Yo woyɛ na sɛ woyɛ traditionalist nananom yo yo yɛnkɔ. Nti mekaa saa kyerɛ maame na maame nnye me nni. Nti ɔfa sɛ yɛyɛɛ ayi no wieeɛ no, ɔgyaa hɔ kɔɔ baabi ani. Ɛna mede pressure sisii ne so nkakrakra sɛ ɔmmra na gya ade no a mekaa ho asɛm no ɔmma mentu ho anammɔn. Nti ɛwɔ mu ara na ɔbaa baabi Ntɔnso. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ Kwaku, asase no a akaa ho asɛm afei de mayɛ dɛn? Manya bi. Nti sɛ ahoɔden no wɔ hɔ deɛ a, Pɛ sika bra na yɛyɛ dɛn bɛtua ka na asase ne boɔ yɛ dɛn ɛsi ɛna ɔkaa ne boɔ no yɛ dɛn ɛkyerɛ me Na wokɔtua ka? ɛna mekɔtua ka Fine. ɛmaa no nti mekɔtua ka ma no ɔkɔkyerɛɛ me sɛ asase no a mekyerɛ wo no mekaa ho asɛm no ɛnie nti deɛ wopɛ sɛ wɔbɛyɛ wɔ so no wobɛtumi aba abɛhwɛ ɛna me nso waka no saa deɛ a mate toa na mesate a mesaa anwea ɛguu so ɛtɔɔ cement ɛna yɛde twaa blocks no metwaa blocks no wieɛ na ɛtwa sɛ ɛdan no a na ɛsɛ mesie Nti afei masi dan no ayɛ dɛn? Yɛtwa blocks no ama masonfoɔ, mefa masonfoɔ firi Kumasi na mede wɔn akɔ Ntɔnso. Na wɔn akɔyɛ adwuma? Wɔn akɔyɛ adwuma wɔ ho. Na wɔn yɛ adwuma no nyinaa ayɛ dɛn? Ɛwieɛ. Nti me deɛ mete hɔ nom a na ɛbaa sɛ nneɛma mu ayɛ dɛn? Ayɛ style kakra. Ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ saa deɛ ɛteɛ deɛ a, me yere no nso me han dan ma no wɔ kɔdeɛ. Ɛna meyɛ sɛ no, mepɛ sɛ mema no kɔtena Ntɔnso efie hɔ. Nti me ne ɔbaa no aka ma nteaseɛ ayɛ dɛn? Ayɛ adwuma. Na ɛbaa sɛ mede no kɔɔ no, Me maame mpɛ sɛ mede no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba hɔ. Enti me nua baako a medi n'akyi, Akua no, ɛna me ne no rekasa. Me na yɛwɔ dan baako wɔ baabi ani. Enti baabi a na medi na mepɛ sɛ nka mekɔtena no, na ɛyɛ me nuabaa a medi n'akyi no ne dea. Ɔno, ɔkɔwaree barima bi hɔ na barima no de dan no yɛɛ dɛn? Ɛmaa no. Enti ɛbaa sɛ merekɔ hɔ no, wantwa me manyɛ dɛn? Ankɔ hɔ, na ɔde dan no ayɛ dɛn? Akɔma ha yi. Ɛna meka kyerɛɛ Akua, Obi a mese mebɛtena baabi ani na ɛdan a m'ani da so, wode dan no ayɛ dɛn? Akɔma ha yi. Ɛnna saa na woyɛ deɛ a, ɛnneɛ ntɔnso fie no, mɛtu ayɛ dɛn? Afiri mu. Ɛnna Akua ka kyerɛɛ me sɛ, Efie no nyɛ dɛn? Ɛnyɛ me dea, na ɛyɛ ɔmaame dea. Ɛnna mete hwɛ, hwan na ɛka kyerɛɛ wo? Bisa wo maame yie. Ɛdan no, ɛyɛ adampɔn sɛn? Nampɔn nnum, ɛnna ɛɛ kitchen, ɛnna mfa sɛ. A yɛasi awie complete. Masi awie. Wo na woyɛɛ biribiara? Me na meyɛɛ biribiara. Na. Wode ɛdan no, wo, wohyɛɛ da sii sɛ wode rema wo ma, wode rekyɛ wo maame anaa? Mpakyɛw, daabi. Mesi sɛ ɔretena mu bi. Saa, ɛna wɔn te, wosi mfie sɛn ni? Mm, si yɛmfa sɛ na ɔbɛyɛ 24, 25, so mesi so mekɔ 50. Year, year, year bɛn mu? 2001. Ei, ɛne akyɛ o. Ɛna wɔn atena mu ara. Ɛna wɔn atena mu. Me maame koraa na ɔwɔ baabi ani. Ɛna me nua no nso wɔ Tarkwa. Nti me me fɔɔso maame sɛ ɔmmra baabi ntɔnso bɛtena na seesei no baabi a ne mfeɛ adu no ɔnyini. Wɔnyini. Nti ɔmmra fie mmɛyɛ dɛ ɛmmɛtena. Na already na me nua panin nso na ɔte Buo kurom. Ɔno nso na ɛdan sɛm ho ayɛ dɛ ayɛ style nti ɔno yɛ sɛ Ɔno nso tu bɛtena hɔ bi. Nti ɔno yɛ sɛ menkɔ han dan ma no. Na mese daabi mɛte sika kɔ han dan deɛ ntɔnso ne Kumasi deɛ ɛbom. Nti deɛ ma menyɛ Kɔtena dan hɔ. ma menyɛ bi nyɛ dɛ ɛma hɔ na me ara mekɔyɛɛ ɛdan no bi yɛ dɛ ɛmaa me nua no na ɔbɛtena nti me nua no ba hɔ ansa na me maame nso yɛ dɛ ɛredi akyire ayɛ dɛ aba. Nti kasa mu no ɛdan na meyɛ sɛ mekɔ ho baabi ɛni no me nua no de akɔma akɔma han ɔne ne ba panin de akɔma han ɛna mesɛ akua saa na woyɛ a mɛtu afiri ntɔnso efie hɔ ɛna me nua bɛka sɛ efie no nyɛ dɛ ɛnyɛ me dea ɛna mesɛ Hwɛ. Hwan na ɛka kyerɛ sɛ ɛnyɛ me dea busa wo maame yie na krataa na ɛda hɔ no deɛ wo maame din na ɛyɛ dɛ ɛwɔ so. Na me nokwa nti bi na ɛwɔ so but asase no deɛ wo maame kaprɛ nnim, efie no wo maame kaprɛ nyɛ dɛn nnim nti busa wo maame yie na saa na woka no adeɛ kye a mɛba ntɔnso ama maame no ayɛ dɛn aka Aka deɛ ɛwom akyerɛ mo. akyerɛ wo nti mekɔduru ntɔnso no na mesɛ abena ka deɛ ɛwom yɛ dɛn Ɛkyerɛ wo ba ɛkyerɛ no. wo ba no na wohu sɛ asase no kaprɛ nyɛ dɛn nnim dan no si so no kaprɛ nyɛ dɛn nnim Sɛ asɛm a ɛbɛyɛ mɛma a dabi wonni hɔ a wonni wonni hɔ nom a yɛ a mɛka sɛ ɛyɛ maame ɛyɛ fie. maame fie asɛm a mɛka kyerɛ no sɛ asase no ɔne me dea. Wo maame no. Aane. Ei! Afei ɛfiri me nua na medi n'akyi no ano a, ɔse sɛ ɛnyɛ nnɛ koraa na anka yɛnim sɛ asase no koraa sika yɛ dɛn wɔ mu. Ɛna mesɛ wo maame no koraa wɔtwa torɔ, ne kaprɛ nyɛ dɛn nnim. Ei! Ɔse matua ho sika nyinaa yɛ dɛn hyɛɛ ne nsa na ɔbɛkyerɛ me asase no. Ɛsi ne ti na ɛdeɛ ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔne me na Na ɛtɔɔ asase asase no no yɛ ɔno dɛn. na ɛtɔeɛ, ɛdan no sei nso ɔno na ɛsii. Ɛdan no deɛ ɔgye tom sɛ ɛdan no deɛ ne kaprɛ nnim, na mmom asase no deɛ ɔne me na ɛyɛ dɛ tɔeɛ. Ɛna mesɛ abena wonka Ei! nokorɛ. Asase wo sika sɛn na ɛyɛ dɛn? Wo maame wɔ mfie sɛn seesei? Ɔbɛtwam ɔkɔ 80. Ɛneɛ wanyini. Na ne deɛ nso kakra but ne ho ɔdene. Okay. Ɔtumi yɛ deɛ ɔpɛ biara. Yo. Ɛna me sɛ ah Abena ka nokorɛ yɛ dɛn ɛkyerɛ Ɛkyerɛ wɔn. Maame no mpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ ayɛ dɛn akyerɛ Ne mma ne ba no. no. Ɛna ne ba no ɛyɛɛyɛ na meka sɛ no saa na ɛteɛ deɛ a sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ deɛ a na sɛ ɔsɛ ɔne me na ɛtɔeɛ deɛ a ɔne yɛnkɔyɛ krataa nyɛ dɛn nto so. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔne me na ɛtɔeɛ deɛ a ɛna maame dii m'akyi ne yɛkɔyɛɛ krataa no. Mesɛ Abena wohu sɛ wo na wo sɛ wotɔ beginning wo sɛ wo na atɔ asase Enti no o. krataa no mokɔyɛɛ ne sɛn? Yɛkɔyɛ, wɔkɔyɛɛ krataa no sɛ wɔde me na ɛtɔɔ asase no. Ɛna wo nso wopene na mokɔyɛe? Ɛnneɛ sɛ ɛnneɛ berɛ a asɛm biara nni hɔ. Ɛɛ, deɛ nti Sɛ a. wo woapene so na ɔno wakɔyɛ sɛ ɔne wo na ɛtɔ asase deɛ a. Sɛ deɛ nti a ɛma me, yɛ, mepene so saa ne sɛ, asase no yɛ ɔno ne din na ɛwɔ krataa no ankasa Baa sɛ ɔno pii deɛ, no so. wode adeɛ asoma no na wakɔtɔ. Enti sɛ ɔde ne din ayɛ na sɛ ne kaprɛ nni mu a, na ɛsɛ ɛhɔ no nka nteaseɛ yɛ adwuma ma maame no te ne ho ase sɛ ne hwee nnim ansa na moayɛ krataa. Na ɔno wode ne din akɔka ho sɛ ne ɔka ho bi no deɛ, ɛnneɛ ɛbɛyɛ no dɛn? Na ɛsɛ ne balance na yɛtua ma no anaasɛ ɛdeɛn? Ɛɛ sɛ asase. Saa tam no wobɛkae sɛ deɛ motɔ asase no mm. motɔɔ no sɛn? Metɔɔ no 3.5. Because 2000 ɛwɔ 3.5 ne ne sika ketewa o. Mm, metɔɔ no 3.5. Eti wo maame sɛ ɔne sika sɛ na ɛwɔ mu? Me menim ne sika dodoɔ a ɛwɔ mu. No ara nso ɔse ne sika yɛ dɛ ɛwɔ mu. But yɛtena ase yɛbɔ nkuro a abusuafoɔ bɛtena ase yɛbɔ nkuro no nso no, na no asɛm kyerɛ sɛ asase no sika nyɛ dɛ ɛnnim. Eti seesei no, paapa ɛdeɛn na wopɛ sɛ yɛde boa wo? Seesei deɛ mepɛ sɛ mode boa me ne sɛ, Pɛ sɛ maame ka nokorɛ yɛ dɛn ɛwom me mentu ɔmo nyɛ dɛn mfiri fie oo Okay. but ɔma me nua baa no hu sɛ agyapadeɛ no nyɛ ɔno ne dea na Sɛ daakye ɛbɛyɛ bi a no daakye ɔmo ne wo amɛtwe ɔmo ne manso me sɛ mɛtwe manso bi ayɛ me dɛn maame me fie. maame fie. Na adɛn na maame no ayɛ ne den sɛ ɔbɛka? Ei! Abaatae, wei bɛtumi de abusua ntetemu aba o. Da bɛn na paapa mo kaa asɛm no? Mm, yɛkaa asɛm bɛyɛ sɛ bɛyɛ 3 weeks ni. Yɛde ɛboro bɛyɛ sɛ bɛyɛ month nie. Nka sɛ bɛyɛ month. Na adɛn na bi a momfrɛ abusua panin, wɔn nyinaa wɔ hɔ, wo maame no obi a wɔ hɔ, na wo maame no ntu n'anom tuo, ɛnɛ deɛ recording koraa ma record ato hɔ sɛ ɔkaa sei ma wɔn tee sɛ dan no nyɛ wo dea, nyɛ ne dea, sɛ ɛbɛyɛ a wo nso wode bɛto baabi na dabi, wo deɛ ɔnkaa sɛ woretu wɔn o, nanso sɛ obi kɔyɛ werɛmfo sɔre wɔ fie hɔ na afei ɛbɛwie ase wo a wobɔɔ w'asuo no na wobɛda sukakye deɛ a, na ɛno abɛyɛ w'adanse. Adɛn na wanyɛ no saa? Yɛtenaa ase no, yɛne abusua abusuapanin ne wɔn a mpanimfoɔ bebree na yɛtenaa ase ne me maame no ankasa kɔfrɛɛ ne papa ba maame abasiriwa a ɔte sɛ ɔno ara nso bɛtenaa mu bi. Ɛma nkurobɔ mu ne anototoɔ no afa sɛ yɛtotoo yɛn ano no ne nkuro sɛ abusuafoɔ Na no wo nim sɛ nuanom no nyinaa wɔ hɔ? na me nua deɛ medi n'akyi no deɛ ɔyɛ dɛ ɔwɔ hɔ. Panin no deɛ ɔno deɛ mefrɛ no ɔte kwaku obiara ne ɔmpere w'agyapadeɛ Ah, ho. okay, nti ɔno deɛ ɔte ne ho Panin ase. panin no deɛ Because saa time no a wɔn se wo maame na esi na wo maame no ɔyɛ deɛ adwuma. saa time maame no ɔwɔ baabi ani. Ɛyɛ deɛ adwuma. Na wɔtontɔn nneɛma nkakrakra wɔ dwom. Nti ɛno na ɔde bɛsii saa da no. Nti mo kan na ɛyɛ dɛn? Nti abusua no pɛɛ sɛ, wohu sɛ Asante asɛm ka, na abusuafoɔ no pɛ sɛ me maame no ankasa bue n'anum yɛ dɛn? Ɛka. Aha, tu n'anum tuo. Ɛtu n'anum tuo na nka me nua baa no yɛ dɛn? Ɛte bie. Ɛna me nua baa maame no nso ayɛ n'adwene sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔnka. Ei! Nti Na wɔnka no, ɔde dan no rema wo nuabaa no anaa? Ɔ, me nuabaa no nti na ɔyɛ saa. Me nuabaa nso kɔfaa barima wɔ Tarkwa. Ei! A ɔwaree barima no wɔ Tarkwa, ne barima no anwo ba. Nso ɔwuiɛ no, yɛde ne fie maa me, me nuabaa no. A ɔno wagye obi fie, Aane. ɛna wabɛgye wei nso de Aane, apii so. ɔbɛgye wei. Ɛnneɛ ne nsa nka. Ɔbɛgye Ne wei nsa aka nka. ho. Na adɛ ɔde ɔnni yere? Mewɔ yere. Ɛnni mma? Mewɔ mma. Daabi, daabi, wo maame, ma, mo ɔmo nyɛ, maame no, mo ɔnyɛ saa. Mewɔ Ma yere wɔ maame mma. no nyɛ saa koraa. Na maame deɛ, yɛnyɛ saa. Fa baabi a nokorɛ to no, baabi a wadu yi, wopɛ, wobɛwu. Nti adɛn nti na wonka nokorɛ? na wobɛ wode wobɛma w'akyiri ayɛ basaa. Wo ba dwene wo ho asi dan ma woatra mu. Ka nokorɛ, ɛdan no mo nua dea. Ɔno korɔ nkaa sɛ ɔbɛtu mo. Na sɛ wobu w'ani agu so ara na kyerɛ sɛ wo nua baa no nso ahuri agyina resi ntɔkwanan. Aduatam a wɔde di me wɔ deɛ ɛyɛ me ya koraa ma mede baa ha no, nka me mentu ho anam kɔsi Beta Frakyɛ, ɛɛ, baabi a mete seesei a me menha adan. Wowɔ Mea bi? me fie Ɛhɛ. a masi no ɔbotantia hɔ na meka ho asɛm. Nti ase deɛ ɛɛ. Ee ɛde akɔm adwuma sika wɔ mu. Me maame na yɛ. Esisi esisi adan. Menyɛ akɔm adwuma yɛ fitani ankasa. Aha woyɛ nsa nsa no adwuma. Oh fine. Ah mewɔ magazine. Asa nananom na gya ahuri agyina w'akyi atwa ntoma asi akoko so. Nananom deɛ nam deɛ. Ah yo. Yo yo. Sɛ yɛ nananom de abɔ so na bɛgye asase yi maa yɛ deɛ o. Ɛne deɛ mo pam yɛ nananom asom na ayɛ. Yɛn pam wɔ. Oh mo pam yɛ. Wɔn de deɛ. Tia yɛ kurom a. Wɔn de deɛ na ɛpam. Oh sɛ kasatia ɛpam egu nipa ho fi. Oh dabi. Da biara mo sɛ yɛ nananom som abosom yɛ sɛ ɔmo anfa kwan papa so Nyankopɔn nso saa nso na ɔbɔɔ yɛn. Ɛno deɛ ebi ebi obi adwen me adeɛ a me bɛ too yɛ no nyɛ na me bɛ tu no. Ɛyɛ saa. Me bɛ too yɛ. Nso ne asɔfoɔ nyina gyina abɔnten nti ɛno no me no obiara ne ne gyidie me deɛ me no me me to me yɛ ɔsɔfoɔ. I am a ayi lady reverend but obi nso choose ne part sɛ ha na ɔbɛfa a me deɛ me deɛ ne sɛ mɛka sɛm no sɛ tɔ n'akoma so sɛ n'ani gye ne me deɛ no na ɔba abɛdi m'akyi a fine menkɔdi n'atɛm ɛna nyɛ me na mede mebɔ ade korɔ na mema kɔtu mentumi nkɔtu ade korɔ Nansa lady bi frɛ me firi aburokyire ne nkɔmmɔdie mu na yɛ sɛ n'abrampa watu ba yie ɛna mi bɛtu na mesɛ hwɛ maame ɛma wabɔ dam me na mimi bɛtu ba yie na me na mede ma awoɔ ah deɛ ɔde n'adeɛ ma ɔde ma awɔ frɛ no ntuma wɛ paatwɔ ntumi ntu Mm enti me deɛ ɛde obiara ne ne gyidie nana ɛnana ɛno deɛ yi w'ani firi hɔ why ae enti na kyɛ sɛ agye sɛ yɛyɛ no dɛn. Seesei a no mepɛ sɛ maame bɛkyerɛ kwan korɔ ɔfaa so a. Na abrampa mo frɛ maame no ɔsɛe maame no ɔkɔ ɔkura phone aberewa no kura phone abj. Bra ne yɛnhu why. Afei na ABJ frɛ no. Hey. Mr. Champon, wo deɛ brɛ mu ayɛ. Aberanteɛ anaasɛ Bra Daniel, mehu no nipa paa. Kudwo. Bra Kudwo. Me ba yɛ a ɔtɔ so nsia ɔyɛ a ɔsɛ akɔhyia akɔhyia na ɔde nsa ɛfɛ fa ne ho ɔne me kasa ebi na ɔyɛ ne maame no ɔmo n'ani agye ho paa na maame no ɛsɛ nka ɔkae biribi. Maame. Hello. Wɔwo me maa ɛ. Yeah, me deɛ o. Maame Abena Boate Mani. Aye. Yo, eno. Wei deɛ wo ba wo ka akyire wɔhene ni meyɛ adwuma so mpa TV Kumase. Mepa kyɛ wo na na akasa yi. Yɛfrɛ me wɔhene ni o meyɛ adwuma so mpa TV so Kumase ahwaa. Ah, maame. Na waa wo ba Kudwo na de asɛm bi abɛdaa me. Ah. Ne so ɔwoo me mefrɛ wi wɔse bɛyɛ ɛyɛ afe 2021 no mu. Ah. Wɔyɛ agyapadeɛ bi maa wo ntɔn. Akuya bra. Wɔyɛ agyapadeɛ bi. Mhm, frɛ no dɔba no. Maame ei, ɔwo me. Meba o. Maame, ma me ne wo nkasa mfɛ nkɔma kuya. Me ne wo kasa wie na ade bɛma kuya na ade ama no. Why? Yo. Eti wɔ so ɔyɛ agyapadeɛ bi maa wo. Sɛbi ɛsɔn, sɛbi eburu. Wɔn kaa so wɔbɛtu wafiri mu. Nanso, wɔde n'ani fa mu kyee a, asɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka mu nokorɛ ne titiriw ne wo ba kuya ama no ahunu sɛ agyapadeɛ no, ɛnyɛ wo dea. Enti wɔpɛ sɛ wopaa w'anom tuo sɛ dan no wose wo na wosii a, wo deɛ ma nipa ma obiara nte. Wɔbɛgyae ama wo sɛ fa. Na sɛ ɛnyɛ wo nso deɛ nso a, ka na ne nuanom no nhu sɛ Wɔno na ɔyɛɛ agyapadeɛ no maa wo, na da bi wonni hɔ a, w'akyi anyɛ basaa, anuanom no ntam anyɛ basaa. Ɛno nti na maame, woka akyire mefrɛ wo yi, Adaama. Hello? Maabena Boatema. Maabena. Maabena Boatema. Monka tena momfrɛ no no wɔtwɛn ne bɛkua a yɛn nso yɛgyina ha a yɛtwɛn no. Mr. Champa ɔde start kasa kua ba obi a wɔfrɛ ne bɛkua no. Obi de wo afa ɛkwan wei sei so ama awerɛhoɔ koraa aka no, ɛna ɔhyɛ ɔbɔ wɔ ayie no ase. Ɔhyɛ ɔbɔ no so no, sɛbesɛbe wadi n'asɛm so, wama woakɔpɛ asase. Wo ara wonim sɛ ɔno na ɛkaa sɛ kɔpɛ asase. Woakɔpɛ asase, ɛna ɔde sika ma wo, woatua ka, ɛna wonkɔ adwemmɔne nti ɔse maame fa wo din yɛ, wode wode wo din ayɛ. Na nka ɛyɛ fɛ, firi sɛ wo na ade no aba wiaseɛ. Na afei deɛ ɛkɔkɔ ɛkɔkɔ wiase a wasi dan ama wo a, Wo ba baa no a yɛ a sɛbi sɛbi ɛsi n'ani yɛ abra deɛ wakɔ awareɛ ama wo kunu ama wo kunu awu ama yɛde agyapadeɛ ama wo wo san bɛ pere wei fie no kyɛ sɛ that's. Kuyo mpakyɛw wo nua baa no ɔno nkoaa na ɛyɛ ɔmaame ba baa. Ah n'ani bra deɛ ɔho enti no wɔyɛ akɔfa Ne maame asɛm na aba ɛsosɔ ne so enti no maame no. Akua no anaa maame no yɛn na yɛafrɛ wo maame. Maame, maabena. Maame. Aha, enti kudwo kudwo sɛ wɔre deɛ ɛkɔ no a asɛ wopɛ sɛ woyɛ sɛ ɛdan no ɛyɛ waa wo dea. Ɔno nso ɔnkaa sɛ sɛbi ɛso wɔbɛtu da ama ne maame ada abɔnten na mmom nokorɛ yɛ baako. Wɔpɛ sɛ woma wo mma no hu sɛ wɔno na ma wosii dan no, titiriw ne wo ba kua. Sɛ ɛbɛyɛ na daakye wonni hɔ a, w'akyiri bɛyɛ kama na abus nkwadaa no wɔn mu nteteɛ. Ɛno nti na yɛrefrɛ wo sɛ ɛdan no, hwan dea? Kojo na ɛmaa wo sika siiɛ anaasɛ ɛyɛ wo ara na wosiiɛ? Mepaakyɛw bebree maame. Ɛyɛ me ara na metɔɔ prɔt no. Me ara na metɔɔ prɔt no. Ɛna mede me dini, wo deɛ Nyame boa a, woafe me, ɛkyena Nyame boa a, mɛba. Na mede nkrataa nyinaa deɛ, wo maame nim adeɛ. Na moahwɛ nkrataa no na wahu deɛ ɛsi teɛ. Why? Yoo. Ah, wo deɛ Nyame boa a, sɛdeɛ wosi ate no. Maabena e, wo deɛ tie, ɛsono matɔ asase, ɛna ɛsono mesi dan. Wo na wotɔɔ plɔt no, yɛagye atom, na hwan na esii dan no? Ɛdan no, me ne ne nyinaa na esiiɛ. Ei! Me ne ne nyinaa na esiiɛ. Me, hello. Mo de deɛ na esiiɛ, wadaworoma. Ah, borɔgo. Ah, no, Nti saa berɛ koraa mefiri baabi ɛne ne bɛtwa borɔgo no. Wɔno ɔtwe bi a na me nso metwe bi. Wode, wo na wode wo sika anaa? Yei. Wode wo sika? Ah, sɛ ɔno wɔtɔ bi a saa berɛ na ɔyɛ ɔyɛ akwadaa. Wɔn. Eti me nneɛma bi wɔ hɔ a na na me nso me saa berɛ na meka mekura akra. Eti me mede boa. Sɛ obi wɔ bɛsi dan ma ɔmaame deɛ, me mmoa no nko ara na ebesi no saa. So wate aseɛ? Eti na sɛ sɛ no kyɛ sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ dan no wo ne ne dea anaa wo wo dea? Ah, me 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 dea. Ɛyɛ me dea. Sɛ wɔno no wɔbɛ wɔbɛsi dan no ama me na me matɔ me prɔt no. Ɛna me ne nyinaa wɔno wɔboa na me nso maboa. So wate ase? Ɛma mmeranteɛ ma ɛne mmeranteɛ mo nyɛ very careful ne mmabaawa. Hello. Agyapadeɛ Eti a krataa woyɛ ne ma mo nyinaa no maame bɛ nom. anyway. Ewiase ayɛ hu. Hello. Maame yɛ tie o. Ah, eti ɛho krataa nyinaa ɛyɛ me dini ɛna mede yɛɛyɛ. So wate? Eti bɛyɛ mfie 2025 mu ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ Maame wɔne e, me adi mu maame ha. mepaakyɛw wo se efitiaseɛ wo se wo ne ne na esiiɛ afei wo se Ae. ɛyɛ wo wo dea ɛyɛ nneɛma Yes. mmienu esi pae wo se wo ne ne na esii dan no afei wo se ɛdan no ɛyɛ wo dea ɛne sɛn mente Mese aseɛ. tie m'asɛm a meka no. Metie maame. Wonim sɛdeɛ meka no. Metie maame. Mese me na mefiri baabi ani ɛbɛtɔ ɛbɛtwa borɔg no. Eti wɔn wɔtwe bi a, wɔtwa brɔgo a, me nso mesa mesa anwea. Maame Mesa ei, aboɔ. maame ei, na kyerɛ sɛ Ɛɛ. wo ba no ne sika nni dan no mu anaa? Ei. Wo ba Kojo, ne sika nni ɛdan no mu bi anaa? Wo nkoa wo sika na wode siiɛ anaa? Oh, ne sika wɔ mu bi. Eti ɛbaeɛ no, tie, wɔn ne sika wom. Me nso me sika wɔ mu na ne he si. Na 2025 mu ɛna ɔbaa sɛ wɔɔba na waba abɛ ne ne yere abɛtena me sɛ o sɛ asɛm papa. Wɔbaeɛ a wɔse ae Menka sɛ efie no yɛ me dea. Me deɛ efie no deɛ meka sɛ wo dea na wo dea. Me na metuu me nunsi metwaa baabi wo deɛ nyame boa a nkrataa no Eti wobɛhunu maame nkrataa no ekura me. maame mepatwɔ Eti plot bi no plot no wotɔɔ ne sɛe? Ah? Plot no wotɔɔ no ahe? Adaworoma o me. Plot no. Ae. Plot no. Ae maame. Ah me a me a metɔɔyɛ no. Metɔɔ no 3.5. Yo. Mm. Ɛyɛ wa sika kudwo sika ni. 3.5. Kudwo sika ni. Saa berɛ ntɔnsoa no na wɔhena ɛni ha nti metɔɔ no afuomfoɔ hɔ. Ɛna mekyerɛ sɛ plot ne sika no kudwo deɛ nim. Ah, ne deɛ nim. Eti meyɛ pena no wɔ so wɔba bɛsi dan no ama me. Meyɛ pena no sɛ ma mawie wɔde me mede no akɔto fita mu na wɔaba no wɔsɛ ma maame mɛsi dan no. Ɛna me se, oo wobɛtumi asi? Ah. Wɔse maame twa brɔg no, nti baabi no bɛtwa brɔg no. Nti me mɛsa anwea, ne ɔno wasa anwea. Eti ɛduru sɛ mese mepɛ sika no akɔyɛ ho land ne eh, plan, saa plan. Eti me ba no brɛ me 1.5, tie o, deɛ ɛma no eh, plan no a mɛyɛ no, saa deɛ no mɛtua ɛdan ne eh, eh, plot ne ka o. Hello. Maame me wɔ so paa me tie o. Ɛhɛn ne ma matua plot ne kaa me madɔ so koraa metua ɔso ɛntɔ na yɛse ɔhene ni ha nti mentua ɛntɔ nti mentɔ koraa metua fi wo boɔ na menyɛ ɛdan nsi so so wahu bɛ ɛno hello. Maame me tie o kasa yɛ tie o. Eti me metua ɛntɔ. Ɛkɔpem sɛ mede firi baabi ani mesa anwea na ɔno nso asa anwea. Nti me na megyina brekyɛ no ho na mesii dan no sii soɔ na ɔno nso so wɔ hɔ a na wabrɛ me sika no bi. Enti bɛ mfeɛ memfa no sɛ 2025 mu ɛna mebɛɛ baa sɛ ɛdan no ɔyɛ de ɔrebɛgye na mesɛ o Kwaku ei mahunu sɛ wo brɛ ho me nso mabrɛ ho nti wo ne wo nua maa nso yɛyɛ mmienu wo deɛ fɛfa Na memfa fa ma wo nuammaa mo mmienu, efisɛ wo ahoɔden wɔ mu bi. Menka sɛ woyɛ barima nti memfa wo adi ma wo, ɛna me ne wo akyɛ mu. Maame ei, asɛ ɔse wo pɛ sɛ wo ɛdan no wo ba kua nti na wo gye ama no, wo gye wo gye ama wo ba kua. Dabi dabi, na me ba kua na sɛ me me tim, me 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 bɛyɛ yɛ de atie na me duru time a me bɛyɛ yɛ de anaa me me duru aberewa bɔ mu a ɛyɛ den no a, sɛ na me kɔ gye sɛ me bɛyɛ na dɛm. Na makyɛ ama me mma. Maame, So wate aseɛ? me ma, maame, Enti wɔn mepa mu kyɛw. no sɛ. Wawo me ei. Ɔsɛ Ee. asɛm yi mo kaa no wɔ fie ma wogye too mu sɛ ɛdan no yɛ Kudwo dea. Na adɛn na afei deɛ w'ano asesa yi? Dabi Pakyɛw. o, m'ani nsa mekyɛ sɛ megye to mu sɛ wɔse wɔn na esi yɛ, mese ma wɔmfa. Na half no, yɛakyɛ mu. Tie o. Yɛakyɛ mu nti half no a ɛwɔ anim no yɛ me dea. Ɛna me se Kudwo yɛnkɔ no saa. Obi a wo wo bɛsiw ɛdan ma maame no. Maame pakyɛw Kudwo so ɔne wo kasa Kudwo maame tie. Abra. Ɛɛ me deɛ me me ka. Abra tie me tie me nyabote tie me nyabote tie me why. Kasa Kudwo. Abra wɔn sɛ me maame no ɔho ewiase no ɔho me me mpɛ koraa sɛ no bɛtoto enum wɔ baabi sei but deɛ wɔwɔ yɛ no twa sɛ yɛtoto enum yɛ dɛ ɛwɔ baabi sei ka nokorɛ asase no o ɛdan o akua yɛ me dansi me yere akua yɛ me dansi ni o asase no o ɛdan no o metwa blocks na mu tie me nyabotere nyabotere maame wo deɛ ma ne nka so wia no waka wo deɛ metwa ɛdan no blocks no wo na wonni ntɔnso a na wɔ baabi ani ɛyɛ me me yere akua na ɛbɛtena wɔn mu yɛ deɛ yɛtwa. Akua yɛ me danseni wɔ m'agyapade a mayɛ no mu wiase nyinaa mu. Wɔnim deɛ ɛkɔ biara. Asase no, metuaa ho sika nyinaa de hyɛɛ wo nsam. Mmerɛ ne mpanimfoɔ, ɛno sɛ yɛatena ase ne abusuafoɔ atena ase abɔ saa nkuro wei. Enti hunu sɛ adansefoɔ yɛ dɛ ɛwɔ asɛm no mu o. Wogye tom sɛ fie no kaprɛ nyɛ dɛ ɛnnim. Wogye tom sɛ asase no koraa no ɛyɛ me me dea but wonte aseɛ. Ɛma me nfa m'asaase no ɛna wopɛ bi ayɛ dɛ afiri mu. But sɛsi apɛ sɛ ogyina hɔ sɛ asaase no wo sika yɛ dɛ ɛwɔ mu. Wo deɛ wobɛkyerɛkyerɛ mu ɛkwan koro a wofaa so ɛma wo sika yɛ dɛ ɛbaa asaase no sika mu. Nya abotrɛ nya abotrɛ nya abotrɛ. Yɛbɔ yɛabɔ nkuro wɔ fie o yɛabɔ nkuro wɔ fie o yɛabɔ nkuro wɔ fie yɛbɔ nkuro no. Tie me. Wo deɛ kyerɛ so wo deɛ nya abotrɛ na me ne maame no nkasa wai. Kudwo wo deɛ nya abotrɛ yoo wɔwo me me tie wo. Ɛhwɛ me no ɛda plot mi na metɔɔ yɛ. Enti wɔgye krataa no kɔ. Fa krataa no kyerɛ wɔn sɛ wo din wɔ mu a. Kudwo, Ɛnyɛ ne saa o. Me na menyɛ nkwadaa o. Abena, wo na atɔ asase no na wokɔyɛ asase no ho nkrataa Me na na metɔ papa asase tie me me na tie me metɔ tie me tie asase me no tie me tie Francis. me. Wo Me sɛ se, ɔn sɛ na ne papa nkasa o hɛ, tie me twa tie so, me. twa Na so dabi kakra ntwa de so no ma tie wɔn. me Hɛ, ka nokorɛ. sɛ wodie wɔ ne gyina no, fa ma no wɔn. Dabi, Wo ɔ, so wopɛ tie n'adidi o, me, tie fa me, ma me wɔn se, na wɔn ntwe ma. adɛn nti na wo pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ time a me me promise sɛ makɔtɔ asase na wowɔ asase hɔ dada, ada a yɛhyia mu no, woka no abusua no mu sɛ, ɛberɛ a me me promise sɛ kɔtɔ asase na wowɔ asase da hɔ dada, but woanka Ae, ankyerɛ me, tie mewɔ me, tie me, asase tie da hɔ me, dada. tie me, but me Manka sɛ ankyerɛ tua, wo, sɛ wopɛ sɛ but me wobɛsi sɛ dan tua, deɛ, tie, but me sɛ asase tua, da hɔ, me nso me sɛ me tua me asase ne Yɛne sika, nipa nyɛ hwee me yie o. sɛ tua asase ne sika yɛ dɛn ɛde hyɛ wo Maame, nsam. Memaa wɔgye me sika, w'agyapadeɛ ama wo nua. womaa me sika. Owura Krakye, sika a ɔde maa me mede yɛ ɛhene ayi no a nka mekɔgye permit no a ɔhene no ayi baabi a mekɔgye permit no yɛbɔ ɔhene ɛ wɔsɛ Ɛberɛ a ɔhene mesii fie ɛyi no kuro wieeɛ wei a, woba tie woka kyerɛ sɛ sɛdeɛ me ne menkɔ maa Mampɔnten nkɔkɔ mede mekɔyɛ sika no permit maa no maa wogyina tie wo ɛ wode me kɔɔ hɔ a me ne wɔn kyerɛkyerɛ adɛn na wogye asɛm no aka ah Ah, me na me wogye me asɛm na no mede ka m'asɛm aba nti deɛ woka no me na ɛsɛ me ne ɔyɛ dɛ ɛka no ɔmo nso yɛ dɛ tie ma no Wɔn asɛm ɔmo nkyerɛ tie wo me nso sɛ ano asɔre asɛm baa no anaa? sɛn wɔn nkyerɛkyerɛ me mu Wɔwo ah me ei, wɔwo me Ah, ei. wo na wo sɛ wobɛka Ma, wabɛka wo asɛm a wɔn nso wɔfrɛ wo te hɔ tie bi ɛ maame, ah ɔwo me frɛ ei. wɔ maame ei Mambo ate maa. ɛhɛn wo deɛ so wɔ maa Mesrɛ nka wo, twɛn me boy meba mesrɛ wai wo, ɔkyena bɛhwe w'anim, wai? ah Mepaakyɛw twa so na maame. wɔ ɔno wɔnkɔ wabɛyɛ ne deɛ a me nso meba a na me nso mabɛka m'asɛm Mesrɛ wo a maame, Awurade ma wo aboterɛ, wai? Mpaakyɛw. ah me deɛ Nyame ama aboterɛ Ah, na wo deɛ ɔkyena no, nti yɛ deɛ yɛ me ba hu no deɛ ɛbɛsi. huruhuru sɛ yɛ a na wahuruhuru me adi m'atam wo deɛ wobɛhu maame sɛ meyɛ no maame bɔdani a wobɛhu maame fo a wobɛhu me eti wo deɛ moma no nkɔ Wɔ se wɔmpɛ me maame na wɔte m'animguase a, nyɛ hwee. Ɛdeɛ bɛyɛ animguaseɛ? Nkosi Wotwa a atorɔ a, meboa a, wotwa atorɔ a, mɛba. Why? atorɔ no a wotwa no, wotwa atorɔ, bɛsi na ɛnyɛ animguaseɛ ma wɔ. Ah, Eh, wotwa mese na atorɔ. me ne wo na ɛkasa o. Wo se nyɛ ɔmaame ne me. Hwɛ aso, hwɛ aso, Kudwo, hwɛ aso. Ma wɔn a yɛfrɛ me no, yɛntie m'asɛm. Ɔwo Na me. sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ woabɛsi dan ama maame koraa na sɛ wo na atɔ plot no koraa, anka wobɛtumi abɛtu me. Ɔnkaa sɛ ɔbɛtu Enti sɛ maame. me nso na matɔ ayɛ, Maame me ei, ara na metɔ wɔn sɛ ɔnkaa sɛ wɔkyerɛ me ɔtu. mpanyimfoɔ deɛ bɛba abɛkyerɛ wɔn. So ate? Wɔwo Enti me, pepa no, fa bra. mambo ate maa. Ɛ, maame, mepɛ piesie, Ɔnkaa sɛ mesrɛ ɔtu wo, da, ɔnkaa sɛ mesrɛ ɔtu wo, o. kae sɛ ɛ, krataa no a wɔ, yɛ, wɔ, wɔgye kɔeɛ no, yɛ a me dini wɔ so no, wɔmfa mmra mmɛto wɔn akyire me ba a, na moahunu deɛ ɛsisiɛ, na me ne koro a, ɛdeɛ no sɛ nkontompo a mobɛhunu. So wate? Ɔwɔ me wodeɛ yɛntwa so na mboɔ kyerɛ bɛhye w'anim. Why? Mebɛyi. Mebɛyi. Hello. Hello ma. Ah, me se kaya nsa krataa no a wɔgye yɛ no. Wɔkyena wɔmfa mmɛhyia hɔ. Yo. Na monhwɛ krataa no deɛ ɛsi kɔ soɔ na moahunu sɛ maame meyɛ fo anaasɛ meyɛ nipa bɔnefoɔ. Me deɛ meyɛ adeɛ na menka sɛ wo yɛ bɛrima nti ɛnɛ yɛnka sɛ bɛrima o wɔbaa biara gye bi. Me mewu na meda hɔ a me menka sɛ kudwa wɔ m'agyapadeɛ wo nka ho bi. So wate? Me mma gye adeɛ na wosua. Na sɛ megye adeɛ na sɛ wowɔ de si dan si so koraa no a, ɛtwa sɛ woka sɛ womaa me tu. Asase no a wogyina Ɛno maa mpanimfoɔ me anim me sɛ dea. matua w'asase no ka no. No, ɛyɛ wo dea. Asase no a wogyina mpanimfoɔ anim ka sɛ matua asase, mede asase no ho nyinaa sika ama wo no, ɛno deɛ wo. Wonhyia maa me sɛ sɛ me wo nua baa no mekɔyɛ pɛmiti. Pɛmiti yɛyɛ ɔhene ɛyɛ ɛyɛ gyɛto mampɔntene ne wɔn nso sɛ ntɔnso asase yɛnyɛ pɛmiti na mede maa deɛ wɔtumi yɛgye fufu boɔ koraa no wɔde kɔ hɔ bɛn mprɛnsa. So wate? Wokura saa sika no koraa, me ne wo ankɔ hɔ. Na asase bɛn na asase bɛn na mapa di akyire? Asase bɛn na mapa di akyire na okɔyɛ ho nkrataa maa me no? Asase bɛn a wo ne mapa di akyire kɔyɛ ho nkrataa no? Sɛ manka no koraa nkyerɛ wo koraa, me ara na metɔɔ m'asaseɛ, me din na ɛwɔ soɔ. So wate? Wanka no koraa nkyerɛ me sɛ na wo din wɔ so na ɛyɛ wo dea. Wokɔyɛ krataa na bra ka no koraa, wofrɛ me bisa sɛ Kwaku mfa deɛ din na ɛnyina me sɛ abra nyɛ hwee fa ɔdin yɛ. Ah, me maame no fa ɔdin yɛ. Manka sɛ menyina me ka sɛ fa ɔdin yɛ. Ah, abra deɛ na wotwa nkontompo saa no, gya atorɔsɛm no o. Na bia wo mfie du no ɛ wanyina o ah wotwa nkontompo ka nokorɛ na gyaa deɛ woyɛ no me namfofoɔ nyina obiara nim sɛ mesi me fie me namfoɔ nyina sɛ mesi fie gya esu no na esu deɛ ɛntu fam agyapadeɛ da me ma fam agyapadeɛ ma akua da akua kɔkɔ ne ɔba wɔ takwa no ɔba bɛrima no nya ne ho adeɛ o so ɔde n'agyapadeɛ ma akua abena ma agyapadeɛ ma akua na mi do nyame sɛ ma gye agyapadeɛ afiri nsam menka na ada adasefoɔ ho asɛm aka me me danseni ɔfa danseni bra Ɛwɔ me fon so sɛ ada no wotena ase no wose asase no kɔtɔ ɔama ɔba biara din but ada me akua kasa wɔ fon so akua sɛ ɔkɔtɔ asase no ɔno ka ho adasefoɔ wɔ ho yɛ ama ɔrekɔ ɔdɔ akua kasa. Akua sɛ ɔnkate no akua no ɔnyɛ very careful na wo bra no wapagya bodua o mo anhwɛ yie asase wɔ ehu deɛ ebesi mo fie hɔ no because wɔntumi ntena ase sɛ n'agyapadeɛ ɔba hɔ sɛ ne maame no ɔka sɛ wɔtu baano kura wɔn ka Dabi wonni hɔ a na wo wakɔ awadeɛ agye bɛrima agyapadeɛ. Wo saa bɛgye ɔno nso deɛ de anyempem so deɛ a, ɔno nso wayere wɔ ne ma deɛ a, ɛneɛ gbɛngbɛgbɛ. Ɛneɛ gbɛngbɛgbɛ o. Why? Maame abrɛ boate ma wo bɛ kua no. So ɔpɛ agyapadeɛ mmoroso mmoroso a, gbɛngbɛgbɛ. Ah, gbɛngbɛgbɛ sɛ yɛ ntwe ma mo. Ah, me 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 ma me me sɛ ɛyɛ ɔbaa yɛ bɛdi wo kɔm a ame sɛ twa mpɔ so wateɛ maame no deɛ nti fa bi ka ho. Ɛyɛ na mo yɛ agyapadeɛ a monyɛ careful o na wo maame ɛbɛgye wɔ agyapadeɛ de ama ne dɔba ɛnɛ maamefo no ebia yɛ wicked. Mmeranteɛ ne mmabaawa, moreyɛ agyapadeɛ a monyɛ careful. Ɛna social media foɔ ka sɛ no wonder sɛ yɛpam oni firi ayi ase. Ɛdeɛ bɛ biem. Na wasi dan yi a wo no table so adwuma a yɛ a yɛ yɛbɛtumi asi dan ɛnnɛ deɛ wo bɛgu wo ba anim ase because ɔde ne yere ba fie hɔ nti na wo ba no a yɛanyɛ ne ho Ɔde ne adeɛ yere no ba a ɔsɛ ɔnim sɛ ɔni hɔ a ne yere no wo bɛfa ba nti no no a yɛanyɛ ɛneɛ ne wɔgye bi ama ne mma na wo ba no a yɛanyɛ ne ho Hey! adeɛ no a yɛ atakɔ mfie ne yɛde maa no deɛ ɛne neɛ ɛyɛ wo dɛn na obi ba deɛ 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 hwɛ sɛ ne bo dwɛ maamefoɔ to be frank monhwɛ yie at 80 getting to 80 anaasɛ 80 years aka aka na wo nan si amena mu wompɛ nhyira Wo pɛ na ɛbɛyɛ wo ayie daakye apagya wo ma nkurɔfoɔ abɔ wo nim nipa na wo ba bɛne ne ntam atoto ɛnam akua no nti akua ase ka ate nti ka so ka ho ka ate di akua akyi na wo na obi bi nso bɛbɔ wo adwuma no asi. Yoo mepaakyɛw ɔbaa yɛ atoa w'asɛm so. Ah my lady me werɛ aho me werɛ aho o. Ɛkɔbrɛ wuo bɛsoa mpa fie o. Hɛɛ My lady na me maame obi ayɛ wo adeɛ ama no ayɛ me ya yɛakɔ ayi ase nnipa atwa ahyia wo no yɛnsi wo deɛ ma wo nti yɛdi w'ani na wo ba maka ntam sɛ me nso mɛmia m'ani na mayɛ dan yi bi ama wo me maame no waba abɛtena mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛkɔ nhyiamu abusua mu a yɛnyi wo nto Yɛnkɔpɛ ntwene nwoma nkɔsu. na afei deɛ Ma, ma, kyerɛ sɛ masan m'anim mfifire anya sika kakra, tɔ asase. Wokɔkɔduu baabi a ɛtɔ asase koraa a worefrɛ wo ba yi koraa abisa no no, wanka sɛ maame fa me din yɛ. Woamfrɛ no mpo. Ne nyinaa no, ɛkyerɛ sɛ wowɔ adwene bi wɔ wo tirim. Starting ne nyinaa, maame no ne plans ano no, na ɛyɛ a na ɛ, ɛnyɛ me nwanwa sɛ Kumasefoɔ maamefoɔ binom, my lady, Kumasefoɔ maamefoɔ binom, da biara yɛwo mmarima a na yɛyi wɔn ato atwene. Yɛn mma mmaa nko ara na ɛyɛ nnipa. Maame bi the same thing wɔpere agyapadeɛ de maa ne ba baa me ne wo kasa ne ba baa na owui. Ah, ɔbɛwu agya hɔ. Wahu enti enti deɛ papa yi yɛ yɛ yi. Ɔtɔ n'ani bere abere no. Ah. Ɔte yɛde adan no bɛma kuya no. Ah. Sɛ nka deɛ bɛsi bɛsi. Dan. Ayi. Ɔho na enti maame yi ne nyinaa mu ne brɛ na deɛ wo ne ne retwe ɛdan a wasi ama wo o. Wo ne no retwe. Ɛdan no nso so, wo maame yi, woantumi anyɛ bi, wanya bi ama wo, ama wo mma bi koraa aba abɛka wo ho. Ɛka asomdwoeɛ koraa yɛ dɛn aba? Na saa akua no, saa akua no. Ei! Woahu sɛ my lady, wei mu na me ɛka mmaa asɛm sɛ mmaa nyɛ no o. Wei mu ara ama no, ɔnkate no. Na papa yi, Me ne no asɛm no ɛyɛ tiawa. Sɛ ɔno ɔte wei, ɔnim sɛ ɔne nananom ntam yɛ kama a, wɔnkɔka n'asɛm, wɔmfa biribiara ntaa toɔ. Na menim sɛ obiara nwu deɛ, nanso nokorɛ no, ɛbɛda adi. Maame no adeɛ a ɔreyɛ no, woahu sɛ ɛyɛ saa a. Woahu sɛ wo ne obi rekasa na wohu sɛ nneɛma anyɛ yie a. Ah! Afei deɛ ɔde, ɔde su bi bɛbrabra so Ɔregye adeɛ no de ama ne mma. A, maame yi, baabi a wanyini aduru yi, yɛansusu da sɛ ɔbɛyɛ saa. Enti wɔnwene, ma Akua no nso, wɔmpɛ, ɔmpɛ bi, ɔmpɛ afutu papa bi ntie na ɔnnyae deɛ ɔreyɛ no. Na ebia yɛde bi bɛyɛ ne ba barima. Enti Nana deɛ, deɛ mɛka akyerɛ Nana na maka akyerɛ no no, ɛyɛ sɛ ɛbɛba ama yɛn nyinaa yɛate bi. Yɛ, yɛayɛ mu adansefoɔ. Na mmom, wɔmpɛ baabi papa mfa asɛm no nnyina. Na afei no, deɛ ɛbɛsi nyɛ dɛn ɛnsi. Because deɛ ɛrekɔ no deɛ, my lady, emu ɔya. N'abrampa. Agyegye ada mu adɛn? Mayɛ sɛ mayɛ sɛ nkenkan so driver. Ɛyɛ nwanwa sɛ baatae pɛɛ yɛ sei. Ɛyɛ saa. My lady Nyame nhyira wo papaapa sɛ wowɔ adagye wɔ nsɛm bi sei. Ɔn baabi awura yi maame keka nsɛm kɔ na abufuo hyɛ ba. Obi retwa ntoro a wohu sɛ ɔretwa ntoro. Na Nana deɛ ɛwɔ mu ni ɔde kɔ kɔɔto a. Na abra mpampakyɛw ma mehwɛ me bɛn na ɔnkɔ na nya kwan atoa so. Ɔfa Solo na yɛsɛ ɛnɛ yɛ Ɔfa Solo birthday. Jollof King. Mpakyɛw, awiei deɛ, yɛde nhyira firi Jollof King ma wo ne w'atiefoɔ Meda ase, ne abaa fɛfɛ. w'abadwafoɔ nyinaa. Mpakyɛw, ɛnɛ deɛ Ɔfa ɛyɛ Solo di na woda. Ae. Yee! Paapa, Onyame nyini mfiri adom kɔ adom. Woamfa ne Amen. foto amma amma amfa no anto so. Nti mama mpakyɛw, awiei deɛ yɛbaeɛ a yɛsii wɔ Jollof King. Ɔredi n'awoda kɛseɛ paa. Ɛnnɛ Awurade de mfie baako aka ne mfie ho. Na yɛtena ase ɛnyɛ yie. Dabi. Ɛsiane sɛ ɛɛ ɔse ne maame kɛseɛ paa ne wo. Nokwasɛm. Ɛhɛn nti ɔdi n'awoda a ɛwɔ sɛ ɔde biribi kakra brɛ wo na wode keka w'ano. Nokorɛ. Nti awiei deɛ yɛbaeɛ a, yɛbaeɛ paa. Mpakyɛw ɔse yɛmfa thousand mmerɛ wo na fa ma akunafoɔ. Meda Ɛna meda biribi ase. kakra yi so yɛmfa mma wo. Yoo. Nti mpakyɛw Jollof King sesei Awurade ayɛ yɛn adom yɛabue branch kɛseɛ Bobɔ ne paa. nyinaa. Ate nti mpakyɛw yɛwɔ Kurofrom yɛne Kurofrom traffic light na ɛyɛ opposite. Yɛwɔ Ayedua ase. Yɛwɔ Tafo Tafo no yɛwɔ asɔeɛ mmienu baako no yɛ restaurant ɛna ba dada no so Ahemborɔno mu hɔ so ɛka ho. Ɛna yɛwɔ bi wɔ Buo kurom yɛne Methodist asɔre na ɛyɛ opposite. Nyame ahyira me bɛyi. Ɛhɛn nti mpakyɛw ebia wopɛ packaging bi sɛn anaasɛ wopɛ foforɔ bi. Woyɛ orders. Woyɛ Mogye orders. orders. Mpakyɛw yɛgye orders, ayie, ayeforɔ, Mo deɛ mo biribiara. nko ara na moyɛ wɔn. Mpakyɛw ae. Jollof no nko ara. Dabi yɛyɛ eh, fried rice, spring rice, Okay, beef nso ka ho. kotodwe, eh, banku ne tilapia, pizza, shawarma. Yɛyɛ nneɛma bebree. Nti sɛ ebia wopɛ sɛ wofrɛ yɛn a, wobɛfrɛ yɛn 0549 26 78 27. Bɔ si so biem. 0549 26 78 27. Nti wofrɛ yɛn a yɛbɛgye wo so. Yɛmma Moyɛ yɛ delivery. Mpakyɛw yɛyɛ Woyɛ delivery. orders. Mpakyɛw yɛyɛ orders. Moyɛ adwuma Monday to sɛn? Da biara yɛyɛ adwuma yɛn Ee, break. mo gyina mu sɛ abayifoɔ no. Yɛgyina mu sɛ abelaba. Ah, mo nhome. Nyɛ sɛ okay. Yoo. Nti mesrɛ obiara mfrɛ no so yɛrehye adwumayɛfoɔ nyinaa yɛka bom ka sɛ. Wɔn fa solo picture no. Adwumayɛfoɔ nyinaa yɛ yɛgyina mu ka sɛ yɛ CEO Ɔfa Solo Jollof King happy birthday. Nyame nhyira Nkɔma wo. no kɛseɛ paa. Amen. Ɔfa Solo baabi a obiara so mpa nkɔma ɔne yɛ crew nyinaa deɛ ɛka ne sɛ happy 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 birthday. Ɛnna a wodi w'akoda yi akunafoɔ da ase sɛ wakae wɔn. Bible sɛ deɛ ohunu mmɔborɔni mmɔbɔ ɔde afɛm Awurade. Nea wayɛ yi Awurade nhyira wo na wɔma adwuma no mu ntrɛ mfiri akyirikyiri nkokɔ branches fa bi kɔ Nkran fa bi bra Takyiman ba buebue Sunnwan na ɛbɛba mu saa. Aduane pa deɛ wode som a Awurade nso ɔhyira wo. Nti na Rabi bɛgye. Nti Kevin bɔ happy birthday nnwom ma ne. Wobɛyi baako abɔ ama no. Abusuafoɔ na yɛkamfo Gino hot pepper Kɔgye powder. bi. Yɛde yɛ abɔ mu. Ɛne nkwan. Kama kama kama. Ɛɛdɛ. Ano nso hyehye. Wogye bi a wode yɛ biribiara. Akyɛdeɛ soko promo no nso gu so rekɔ so. Fa ho hyɛ mu. Yɛsɛ bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtɔ pomo tomato mix ɛne Gino pepper and onion. Kɔgye bi. Aseɛ hɔ ara wotwa ano a mepaakyɛw wobɛhu coupon no. Ne wate so. Dial star 844 star 99 hash wobɛdi akyɛdeɛ bebree na KFC nso gu so ada sɛ kebab no. Fa aba wom. Fa aba wom o. Fa aba wom. Akokɔ na yɛde ayɛ mmerɛ. Ɛyɛ kama. Na ɛdɛ. Wo deɛ. Wote aboki filling nankasa. Ɛso wom. Ɛwom nti no ɛne abusua no mpue. Momfa mo ani nkyerɛ hɔ. Monkɔgye mo deɛ. Ancora Homes. Wo nso wobɛyɛ fie wura. Si adan retɔn. Ɛyɛ kama. 3 bedrooms, 4 bedrooms, 5 bedrooms. Ne nyina da. Yɛwɔ Asuaɛbo a IPT. Fa w'ani kyerɛ hɔ. Ɛne Amstead School na ɛdi animhwɛ mpaakyɛw. Ka wei manso biara ni so. A yɛnko Sɛdeɛ ho ɛnɛ Kudwo ɛreko ɛreko no ntɔkwa deɛ yi ho yi. yi. Ah, nti bɔ mmɔden akɔtɔ bi. Wotɔ nso a woafa wo din yɛ. Nkɔka sɛ me maame nnya baabi ntena. Ɛnti mede ne din Wo yɛ. maame nnya baabi ntena saa, wo deɛ fa wo din yɛ na wo maame nkɔtena. Nyɛ saa Ɔnkɔtena mu. maame no a wodwen wo ho no, ɔno ɔredwen wo nuanom ho. Ɛnyɛ wo na Wo ɔredwen wo ho. nuanom a sɛbe yɛammɔ bra no, ɔde wo agyapadeɛ Ɛbɛma ɛde wɔn. bɛma wɔn mu. Abaatan bi suban no no. Enti mepaakyɛw, frɛ 053 2 053 021 7766. Tagore. Kɔ na kɔgye bi. Ɔse. Sɛ dɔkta twa yadeɛ kɔduawuo bi ato wo so na adwo wo ɛngye a. Ɛyɛ tagɔɔ. Ɛno nko ara. Ɛbɛtu aseɛ. Deku. Ama wo ho atɔ wo. 0243 228 296 Nurse care. Yɛn nyinaa mfi yɛn ani nkyerɛ hɔ. Nurse care. Yɛn nyinaa mfi yɛn ani nkyerɛ hɔ. Nurse care. Ɛyɛ ayaresabea soronko. Ɛso yɛ bo a, Nurse care. Santase Kejasi. Yɛde yɛn ani kyerɛ hɔ. Santase Kejasi. Yɛde yɛn ani kyerɛ hɔ. Jericho second junction. Yɛkɔ hɔ sesiɛ. Yɛyɛ general OPD. Yɛnfa yɛn ani nkyerɛ o. Antenatal. Ɔbɛhwɛ wo. Neonatal. Kama. Postnatal. Ama wo ho atɔ wo. Ɔyɛ dental clinic. Ɔbɛhwɛ. Ɔyɛ ɛɛ ɛɛ surgeries ahodoɔ. Ɔbɛyi ɛtwokoro ɔbɛyi. Wɔwɔ NICU. Biribiara. Ɔbɛyɛ no hɔ ama wo. Na wɔsan gye insurance biara. Ɛhɔ te sɛ aburokyire. Agye health insurance nti Ɛhɔ te ka sɛ ho. aburokyire. Ɛyɛ private hospital ɛɛfɛ. Ɛyɛ kama. Nanso yɛgye insurance ahodoɔ no nyinaa. Eti kɔ hɔ Santase Kejase Jericho second junction. Yɛn nyinaa di ani Fitam. akyi. Ɛhɔ nom a. Na Abrampa. My lady, eti asɛm a na meka ne sɛ aberanteɛ deɛ ɔdwene fie, wannwene abɔnten. Ɔse maame wo deɛ fa wo din yɛ. My lady, sɛ metie maame no nkɔmmɔ paa na maame no wohwɛ a ɔwɔ plot no bi dada. Ɔgye aberanteɛ sika no dii. Ae, wohwɛ a Ɔgye na ma, sika ne no ma, dii. maame no wɔ bi Sɛ dada. wotie nkɔmmɔ no a ɔredi no a. Eti ne din wɔ n'adeɛ so dada. Dada. Ɛna Ɔde adwen kɛseɛ. Ɛsan pɛ nnipa sɛ wɔn mmɛdi n'akyi ne ɔnkɔkyerɛ plot no. Ɛyɛ Awurade. Ɔhu sɛdeɛ abaatan binom suban teɛ no, my lady, sɛ woanhwɛ yie a abusua ntɛm bɛtete. Ɛsɛ krakye deɛ woyɛ yi, Ɔno nso se ɔnte aseɛ ma wo nso se ɔmɛgye, ɔnte aseɛ ma mɛgye. Daakye a wonni hɔ no, ɔne wo mma maa no ntɛm bɛyɛ sɛn? Na me deɛ me dɛ ne sɛ ɔse ne nua baa baako no deɛ, ɔse ɔnim sɛ fie no yɛ krakye yi dea. Saa. Ne sɛ Akua no nko ara ne nipa a Ketewa no a ne maame gye ama ne no. maame gye ama no, ɔno na sɛbe ɔne ne maame aka Na ne abom. ɔ- ɔgyina akyire a ɔka Ɔse kyerɛ ɔnkate ne no. maame nkate kɔɔ no. Ɔse kate no maam kate no kate no. Sɛ ne bɛn me sene sɛ Awurade Nyankopɔn. My lady, aberanteɛ yi, sɛbe ɔbɛ wakyerɛ ne bɔberɛ sɛ bɛɛma onim fam onim deɛ ɔso ɔyɛ ma lady wei deɛ ɔbɔ dua a ɛbɛkum wɔ mu ama ɔno ara na ɛbɛsa atɔ adaka ayɛ ayie wei no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmmie n'ano koraa nkɔka biribiara no ma lady wei ɔmfa nsa kakra bi ngu fam na na asɛm a meka mboa. Ɛyɛ abrampa. Oh ma lady deɛ yɛ kaa sɛ abrampa asɛm wei a maame yi di sɛ nokorɛ sɛ sɛbi wɔgye aberanteɛ agyapadeɛ a ma lady ti ɔnyɛ ama ne fa Ɛnsɛ ɔde gu fam nyɛ kum wei menka so wɔnku no ana menka so wɔnyale mesi wɔnwunu wɔma ne n'adwene mfiri so ɔn mɛko pani wote deɛ mɛko pani ka wɔsɛ ɛde nwunawuna no malady hwɛ asɛm bi sɛ ɛsi a ho ɛyɛ ne yɛyɛ ne fie asɛm no ɔfa deɛ ɛna nana deɛ ɛna wei deɛ na da bia nyɛ de nsamfo deɛ krakye sɛbi 24 years yɛakɔ ayie ama yɛapam wo afiri fie woakipi koraa yɛsɛ yɛma wo nsa bi na mpo ɔkɔ su fie hɔ ɛna ɔsɛ maa daabi mɛnsu me ɛkwan bi a mɛfa so biara no mɛpɛ baabi ama watena ma lady sɛ maame ba na sɛ ɔtumi sɔ snap no kɔsua mu ɛka sɛ nsɛm wei sɛ wanka na na mɛka kyɛ sɛ ɔnkɔto no abosom ngu ɔmo ɔno ɔmo nam nyinaa no ɔnkɔka nkyɛm sɛ ɔmo mee adeɛ bi ɔyɛ nka no koraa asɛm a maame kɛ ɛkyɛ sɛ ɔtwa ntorɔ Nturo na wotwa. Wose maame mensu na mempɛ baabi ma wo ntena. Kɔpɛ prɔt no bi mɛtua. Ɔwɔ hɔ na wafrɛ no sɛ wanya bi enti ɔmfa sika mmra. Na ɔde sika brɛ wo na sɛ maame fa din yi a, sɛbi sɛ wokɔ nsuo anaa wotwa aborɔgo koraa mpo a, efie no nyɛ wo dea. Ma akwadaa no nte aseɛ sɛ efie no ɛwo berɛ a na ɛsii. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me ne mo bɛtena asomdwoeɛ na menni hɔ a ɛnkɔfa ntɔkwa mma no, wo bra bɛpɛ baabi ama woatena. Wei bɔne bɛn na ɛwɔ mu? Ɛnnɛ sɛbi Asantefoɔ mmaa binom sɛdeɛ wɔn si pere agyapadeɛ ma wɔn mma mmaa no, ma no deɛ ano ayɛ den. Wɔ awuraa yi, sɛ asɛm a aberanteɛ yi ka yi yɛ nokorɛ a, so ahu, mogye ama mo mo mma mmaa. Ma lady, sɛ asɛm a aberanteɛ yi ka yi yɛ nokorɛ a, wɔkɔ ware awoɔ mpo ama mu, sɛ saa na yɛ ara nka wɔn firi sɛ wowo a na yɛde agyapadeɛ no ma nkɔdaa, nyɛ saa? Ɛno mu no yɛde ama wo, ama wɔde ama ha yi, ɛna wɔagya hɔ de aba abɛtena ɛyɛ ntɔnso ha. Malady ankoto ayɛ da. Hɛ, soturo mmienu ma ni ahane. Krakye ɔntumi ntena hɔ wɔ abere a ne sum hɔ no yɛbɔ ne yam. Wobɔ ne yam a obi anhunu sɛ ne yam yɛ ne ya. Ba wo ti yɛ wo ya a obi de ne nsa ka ohu sɛ ɛhye. Krakye, ɛnnya ɛmfa nkye wɔn nnɛ, ɛmfa nkye wɔn kyena. Sɛ ɔnkɔtena mu koraa efie no ɛne ɛnwiri ngu. Malady duru baabi a papa anyɛ hwee a bɔne nyɛ hwee. Efie no nwiri ngu. Fa taboro to so na fie no mu bu ngu hɔ na afei deɛ ɔso ayɛ bɛm. Oh, Malady ni ei. Abraham adwenbɔne wɔ wo tirim dodo. Ah, Malady deɛ yɛka ho sɛ adwenbɔne wɔ me tirim ɛna adwenbɔne wɔ nnipa soso adeɛ ɔmo yɛ soso nyɛ. Sɛbi maame yi adeɛ a ɔde di aberanteɛ yi ɛyɛ. Malady ɛyɛ. Ɛyɛ dan nwiri ngu fam. Na nwiri ngu. Malady eduru sɛ ɔn yɛkɔ bubu dan wɔ kwan ho a yɛ ana sɛbi abrosɛ nyina yɛ nwiri ngu. Efisɛ baabi a esi no ensi yie. Enti ɔse yɛdwiri gu na yɛde si baabi yie. Enti dan no bu gu a, na afei yɛahunu deɛ ɔsɛ asase no yɛ ne deɛ ɔnkɔsi mmiɛnhwɛ. Ɛduru baabi a malady emu ɔya. Mote ntɔnso ha yi ɛrepere agyapadeɛ, ɛrepere agyapadeɛ pa mmarima nyinaa ɛfiri fie. Sɛ sɛ wowura fie bi mu a, bɛrima biara nni dan wɔ fie hɔ. Wokɔ yɛ nwura abusuapanin bi fie, bɛrima biara nni dan wɔ fie. Malady. Deɛ deɛ ɛbɛka ne sɛ ɔkyena no. Maame ne mmra. Maame ne ba no a maka a, yɛbɛde yɛde bɛba lɔya Asafo Gyamfi. Ae. Yɛbɛkɔ mmara mu. Na afei mmara no ne ne ni. Saa, na obi ada adansefoɔ ayɛ dɛn? Aba. Aane. Malady. Wɔkyena maame ne ba no a maka ɛyɛ mmara ho asɛm. Tiatiatiatiatia. Malady ɛna emu ɔyɛ o. Maame no nfa dan ne ma ne ba akua da. Ɛyɛ no ɛkyena kora ɔnf ɛ IBJ ɔnfrɛ no ɔnfrɛ akua sɛ ɛkyena ɔne akua no nyinaa mmra. Ae. Na nso frɛ wo yere na ɛkyena wo yere so mmra. Ae, nso ne wo yere mmra. Ɛduru baabi a sɛbi Malady mu ɔya. Emu ɔya me papa yi me ni no but nsɛm a ɔɔka no ɛne deɛ maame no ka Malady ɛbɔ abura. Ɛdanedane, efisɛ sɛ maame yi deɛ ɔreka nokorɛ a, baabi wɔ hɔ ɔse ɔnka fie yi ho. Afei deɛ duru baabi a ase ae ne sika, kyerɛ sɛ nsɛm a akeka no kyerɛ sɛ krakye wonni ne ho adwene pa. Sɛbi sɛbi sɛbi, yɛ dede bi aba anaa asɛm bi asi fie na nnipa mmra, ɛyɛ mmarima na ɛba. Wahu sɛ mmaa bi tumi tu mmirika sɛ me mekɔ sɔ mogya afiri obi ho. Bɛrima na ɛbɛba abɛgye wo afiri mu. Daakye woda hɔnom a, aberanteɛ yi na ɛbɛhwɛ ne ne nuanom aka abom ayɛ wo ayie. Ɛnnɛ woyɛ no sɛ woredi n'ani, ɔdɔ bɛn na ɔbɛnya de ama wo? Woasan agyina afidie sɛ ae, wompɛ me maame a, akrakye ɔbɛ ɔnkaa sɛ nyɛ ne maame ne wo, ɛna ɔnkaa sɛ ɔho so ɔtan na wofira ntomago. Na dabi ɛno nso deɛ akrakye wɔ awe ataa so na ɔresu, ɛna me na maanom yɛ, wo na maanom deɛ yi, sɛsɛ wɔma ne se afifi. Wonom obi deɛ. Ae, ɛna me me nso no, ɛna ɔpɛ sɛ metu ngu na wofa aba, ɛde asɛm a. Krakye, me deɛ meka kyerɛ wo, asase no, sɛ ɔfiri sɛ ɛyɛ wo dea na yɛ korɔgyenn, wo na asi fie no korɔgyenn, ana wosiesie baabi ma wɔn tenaeɛ a, mɛsrɛ wo, mɛsrɛ wo, frɛ wo nananom, wo deɛ ɔso som hɔ, frɛ wɔn mu na ne wɔn nkasa sɛ asisie deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wopɛ. Na my lady hwɛ, wɔn nso bebree mpɛ asisie. Bebree mpɛ asisie. Onim sɛ wɔfom ma bosom no bɛku no. Enti nsɛm a ɔka no magye no adi. Mentie maame no nsii a, still na magye no adi. Ɛduru baabi a abaatan-foɔ bi suban nyɛ. Yɛnka nkyerɛ wɔn na sɛ wote saa a, sesa firi ho. Ɛdeɛn nti na ne ne pra deɛ? Na akyire wonni hɔ a na ɔne no abɛtwe manso. Afei na abɛyɛ ntɔkwa. My lady, mese baatan bi a wotie awia yi, sɛ wote saa a, sesa. Na yɛ abayisɛm. Ɛduru baabi wogye obi adeɛ afiri ne nsam a, my lady, nyɛ bɛyɛ nyina na yɛde we nipa. Aniberɛ, Bible ka wɔ mu, w'ani berebere adeɛ a woyɛ bayifo. Yɛnka nokorɛ nkyerɛ nipa bi. Wo a wotie yɛ awia yi, yɛ a wo suban bi te saa no, sesa firi ho na ɛmmoa wo. Wo ne wo mma te fie a, my lady, ɛne wɔn nyinaa nyɛ no pɛpɛɛpɛ. Na asomdwoeɛ mmra na daakye wonni hɔ a, mpaapaamu bi amma fie hɔ. Na Abraham pa hand boutique o. Ah eei. M'ataade yɛ very cute ɛfɛ paa. Ɛfɛ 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 na ɔwɔ nneɛma o. Si mi kotodwe so. My lady meda no ase biom soso. Ah nti ɔwɔ Sanka Plaza. Yɛ deɛ ne kyerɛ hɔ. Ah nti obi a ɔpa ataade papa bi deɛ pɛ. Ɛsɛ mɛma deɛ. Simple. Ɛmɛsi singlet papa ne nyina bi wɔ hɔ. Ɛ belt. Nti Oh. ae, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛ wobɛkɔ na Wakɔgye ɔwɔ bi. social media handles no nyinaa so na wakɔ akɔgye bi na wo nso wode adaadaa wo ho. Saa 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 saa. Nti wawie. Bɛ- Sɛ megu so ana Ah, fa si, ɛyɛ na wobɛwura fa mu. si na yɛ- yɛnkɔ mpɔn. My lady nti deɛ meka ne sɛ krakye yi meka kyerɛ no ɔmfa n'akoma ɔnka n'akoma nto ne yam na kyina nyame yɛ adom a ɔmfa ne yere mmra me deɛ mdɛn sɛ wɔse n'adeɛ bi a wɔyɛ biara ne yere na ɔde no yɛ danseni sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛhunu nneɛma a ɔreyɛ wɔ asase so na daakye ɔnni hɔnom a. Na my lady, wonim adeɛ baako a aba a ɛma maame no yɛ saa? So ɔte aseɛ ma aberanteɛ yi yere bɛtena fie hɔ a, wahu ne sɛ ne ba no apem. Ɛfiri sɛ baabi a waduru ɔrekɔ ne 80s deɛ, wahunu sɛ amena no, ɔgu so a ɔrekɔgyina no. Na ne yere abɛtena fie deɛ, so wagye n'adeɛ. Wagye n'adeɛ. Nti ɔmpene. Ɛnti ɛnneɛ ɔmpene. Nti ɔsusu, oh my lady, mesi abaatan no bi ɔho. Yɛnkyɛ. Yɛnkyɛ. Na sɛ yɛayɛ krataa sɛ yɛakyɛ, enti me menni hɔ a, me deɛ no yɛ me ba, me mma maa no dea, wodeɛ menka no saa. Na sɛ wo, ae, ne mma maa dea, na sɛ deɛ yɛkyɛɛ yɛ wonyaeɛ no, na sɛ wo so afa, sɛ asase no bi da anim, wo, awura, my lady. Sɛ maame no sɛ ɔno ɔfa anim, wante? Ɔfa asase no anim deɛ no. Ɔfa dan no, ɔfa anim deɛ no. My lady, a na emu ɔyɛ o, eti yɛbɛsrɛ maame ɛɛ Abena Boatema, ntɔnso. Maame, hwɛ wo nsɛm a woka yie na kyina woba fo adansefoɔ firi hɔ bra. Yɛyɛ mmua asɛm no wɔ ha ma obiara ntumi nnane no. Ɛduru baabi a nnipa bi wɔ hɔnom reyɛ nneɛma anya ne yɛakeka akyerɛ wɔn sɛ saa suban no yɛyɛ mpɛ wɔ saa sompa nkɔmmɔ so. Abranteɛ Male deɛ ɔbɛn na ne deɛ nyɛ da a, nka nsɛm a ɛbɛkeka akyerɛ no no, anka ɔno ɔbɛnu ne ho so ɔbaae. Enti sɛ maame asɛm no wofiri sɛ wowɔ adanse, adanse a wowɔ yɛ din a ɛwɔ krataa no so. Krakye yi baeɛ so wannane no, ɔse din no me ɛna mekaa sɛ maame fa din yɛ. Enti sɛ mpo no Male de nya aborɔ ne atirimuɔden na sɛ na wɔ asase no da hɔ dada ɛna wagyere 3.5 anka ne sika afiri ne nsam akɔkyerɛ sɛ asase no ni. Male de ne sɛ ɔyɛ baataa bɛya 201 na wogyee saa sika no sɛ asase no ni. Yɛtie wo nkɔmmɔ so a na woatɔ asase dada sɛdeɛ woka yi. Asase no da hɔ nso wokɔkyerɛɛ no. Pɛhwɛ sɛ yɛbɛnya course mmienu bi afa Mate aburu Male 0551 931 931 0548 931 931. Ei ehu o. Onipa tamfo ne ne fiefo. Hello. Hello. Kacho, good afternoon. Good afternoon. Yo, yɛntie o. Pacho, wa oba obi ba Evans. Evans. Maame. Ee, yɛntie o. Ah, mpakyɛ wei deɛ ɛne case yi deɛ nokwasɛm ni. Ɔn sɛ ayɛ similar to case bi a ɛkɔɔ hɔ bere bi wɔ ansa na ɔ Ae, lawyer bi ae, ae, ae. Ɛsɛ ɔba bɛ sei medwene ho a mente aseɛ maamefoɔ bi no. Mo mma mmarima dwene mo ho ɛyɛ adwuma nya sika na yɛsi yɛsi dan de ahyɛ maame animuonyam a yɛsi yɛkyi mo nsa agye ama wo nua mmaa. Mm, wɔn gye ama yɛn mma mmaa. Eh, na mo mma Sɛ ɔno de bɛma ne yere deɛ, ɛne ɔno bɛgye ama ne babaa. Ei! Ɔno awaa no no. Ɛso ɔpɛ sɛ ɔno no babaa kɔ awale a ne kunu si dan ma no. By bɛrima si dan sɛ ɔde ne yere bɛtena mu paa a, ɔboa ɛbɛgye ama yɛn nuabaa. Ɛnyɛ yɛ maamefoɔ bi no, wɔn nyae saa suban no. Nyɛ saa a, mmarima no yɛnhwɛ maame mu biom o, yɛnyɛ biribi koraa mfa mma wɔn. Cause yɛyɛ na wɔbɛgye ama yɛn nuabaa deɛ a, ɛnneɛ ɛbɛyɛ ne yɛde ama yɛn yere ne yɛn mma. Nyame nhyira no wɔ adwuma paa Yɛda ase paa Evans. Hello. My lady. Yeah, Joe. Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho, eh, nukuri ni adeɛ na ɛnyɛ me nso sɛ nea makoma ɛyɛ me a mede te ha. Eh, mesrɛ mo nka nkyerɛ nana sɛ excavator koraa wɔmpɛ na anadwo nkɔgugu dan no mu hɔ. Simple. Wɔsɔ ɔbrɛguo ɛya. Na afei nso no, eh, moma ne nto Na Abraham ka sɛ, Ɛnnɛ metwa loto bi, midi a, mewɔ sika kakra a, mɛkɔ de akɔtɔ Toyota Corolla ama no. Me, deɛ ɔka. Foa no so pɛpɛpɛpɛpɛ. Yo. Hmm. 0548 931 931 0551 931. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, mpatsɔ nti o. Ah, maame no nti na ne nua no pam no nti ba sɛ saa na ɔde teɛ dada. Pam no firi ayi ase no. Saa na ɔde teɛ. Nti mo nka bi ma bra no na ɔmo yi ɔmo yi ɔmo nka mo ha daa ba. Yoo, yɛn nso yɛda ase. Ei, ei wiase ni. Waa wo maame yɛ na ɔkɔyɛ agyapadeɛ a ehu because ɔbɛgye ama ne ba baa. Hmm. Hello. Hello. Afternoon, mpatsɔ nti o. Musue na mpɛ sɛ mba so kakra. Ah, wowɔ so o. Ah, Nyankopɔn nhyira wo paa wɔ eh, radio no ade maa yɛ no ne ba ti sɛ deɛ no. Na ade no maame ɛdi so mentwa kwan. Nti yɛsrɛ mo sɛ mommoa bra no na wɔntumi nye n'agyapadeɛ. Yoo. Yɛbɛgye Portia adeɛ yi. Portia ne n'ase Makua Kyaa. Yɛapem akɔ anim paa. Ntease ayɛ adwuma a yɛde Portia kyɛfa bɛma no. Aka kakra bi yɛde feedback no bɛba. Enti yɛbɛdi akyiri. Aane. Hello. Ah. Hello. Kedi abetu. Ayɛ obi. Otie baabi anaa? Two. Hello. Hello, maame wa ha o. Yɛ awura mpatsɔ yɛn tie o. Maame, maame no oni suban. Maame no oni suban koraa. Nti wɔn mo nye ma no. Yo. Ɔn sɛ nipa a wɔn ti asɛm no nyinaa no obi adwene mu do wotie asɛm na wohu sɛ nkɔ yie a wohu. Yɛda ase. Hello. Ɛna mmarima bi nso a ɛyɛ abusua asɛm no ɛno no wokɔsi dan no na wowɔ yere na wowɔ yere na wogyaa wo yere na wode wo maame din ɛkɔyɛɛyɛ wɔn na wɔ yere adɛn na wamfa wo yere din anyɛ wodwen abusua ho ɔnsɛ ɔmo de awo w'ani. Hello. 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 Pacho yɛn tie o. Hello. Yɛte wo nka o kasa. Hello. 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 Abi waya na tu. Tu no na gyina so no so nkasa wo ye dede nipa dwe. Hello. Hello. Pacho yɛn ah yɛn tie o. Pacho ne ne first time a mi fi program yi. Efi mi do anim kasa firi firi so. Saa deɛ ato aberanteɛ mea me bra panyini wayɛ bi. Asaase ɛwɔ Afrancho. Me ne me maame ɛna ɛkɔ kɔtɔɔyɛ. Me ara ne me maame na ɛkɔɔeɛ de me maame din yɛɛ nkrataa yɛ biribiara. Ɛdan a ɔpagya fii so, me berɛ a no me ne me nua mo yɛ nua mo obiara wa nti didi mu me me die wuma yɛ sɛ ma ho ɔden kakra me bɛsɔ no koraa no wɔsɛ atua me ka. Mm. Na nti wei na sɛ me maame no so koraa wɔsɛ na sɛ wɔte ase na ɔka sɛ Tete asaase no, me nkrataa no yɛ me me din nti, meregye ama me nua mma anaasɛ me nua ma. Ka gye sɛ mede sekan twa wɔn mu nketenkete nketenkete ma me bra. Me bra no koraa nya nnuru hɔ o. Metwa wɔn mu nketenkete nketenkete nketenkete. Ah, me megye di sɛ kɔmfoɔ no ebia n'abosom no ebia na wɔn mben. Wɔn aben deɛ ɛdan no da so si hɔ yɛ dɛ. Wɔn mben. Wɔn wɔn sɛ n'abosom no yɛ abosom paa deɛ a, obi dan no ngu anwummere yɛ. Ɛno ara challenge ama so abosom no abɛn a wɔn nko ntɔkwa no ma wo. Tietietie nokorɛ nso na wɔka no. Hello. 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 Pacho yɛn tie o. Hello. Hello. Pacho yɛn tie o. Mare di nti na eh, deɛ meka no sɛ eh, nana ɔma n'ani bere. Mm. Sɛ nana sɛ pa nana no ɔso na ɔmo te adwuma paa deɛ a ɔmo adwuma si wɔ daa no. Ɛma ne mma ɔmo mfa daa no. Mm. Because yɛyɛ yɛwɔ akyire a yɛte nsɛm bi yɛ ana yɛyɛ yɛ apa. Me maame suban ne gya nti mother's day kwan po mamfrɛ me maame abɛsi nnɛ. Ɛde bɛ suban no. Ah. Yɛda ase. Abaatan, abusuafoɔ ha na ɛberɛ bɛma yɛ kwan. Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛtete mmaa ɔnso mpa kɔ ma odiyifoɔ Kwabena Asiamah Agya Guragya ɛbɛba abɛsra yɛn. Nti yɛbɛhyia. Awurade nka wo ho.